Chairman near Bushafo. Mumoye or heading. Asante day no. You didn't remember. Regional Minister and the regional chairman. And I move 24 hours at Ghana Mampeni. Excellency John Romani and the High Command. Say, and this year, when you qualified by Asante Memoir, was some party if you appear this address about my Yaba democracy money. Oye, Juma say about catcher or yet if you book a share, or you may call a serious court office. I ne Adani you. O did you mapa Magana Magina a Hunukre and the paper you are not yet. It's the Abra, Yama Penny to advance at Amos Bay. Mampeni 2009 or said that Munyama Bika, Asante Region NDC, Emma Baye, Kumasi, Marcelo Bruno, Kati Penny, EMB, Tibet. Odi Juma in Fear 9. In Fear 9 Odi, Jumano, a Mampeni Fe. And Tibra, Yamapa Mills, Squad, the Katia, Yamapa Mahama, best one for them. Or Paulus on yet. Santimante Swafo. Odi Jumano, Mampeni who say, you may be what? If 50 months Central Area or your own qua, a Bekoya Manamai, 80. And Patama no free. Yadimani Koya Jumao. Oko di Jumama him for a 150 month any till the home. What she said, I buy a car, so once I'm money. I may. Juma say Asante Regional Minister no. Now 15 months am I follow omum pese obeba. And so my penny say the odinu koye and wa ya wi tomra no me hwefi. O wi na Juma say Regional Minister no. And so my penny nim how a war baby nipa beda ho. Eti aban Juma ku a ehwe adansie so wo Ghana fa na Yaba no, one funny NDC Pudiana. Or time 24 Emma would the Juma and a pa, and Via and a joke. One you know, hometa. What my bra NDC Amano, or no, and I am a penny, Emma the dear name. As I said, among the idea, I'm a penny to say, holding the name, and all the dear name bars and to memoir, about what I'm an abino, and then. Yenya the Masadi Baba Bemuno, Nagalan say once and sem, ha, abai. The Abaya, she said, Bra, you did to us yet. Then she said, Mubino. Now, or Saba pair, a papa, a man tell the Betty Maya or mine and none, and has I say any soup. Sergio Mediano, and not that, and I am far home to my Wasia dancing. And penny for my penny, ye was the Amoakohene Mediano, as a tomato commissar. You are Dr. Amoakohene. Sansa or Tikumas, or any penny for, then I put for the bamboo, and I took 1 penny for a can or more. And penny for a thing cry, ever can or I did you man, Mamma Penny, and I got man, Ghana man, so far, or here, Bambo, Defense Minister, Doctor, or my name, Bama. But who are not here, or come here, the other, or why the Bobra, or the Jay, or yeah, Massimo Jedisu, Honorable Dr. Mutala, Minister for Environment. Bakubio, come, can know a man so far, or him cry so. Say, what you hated for Bambo, and she say, our Ghana memoir, for national security.
One I penny quanchefwa na Namidi chair or Alaji Lamino, Deputy National Security Coordinator. Sir Antoyenche, SC, our Ghana memoir, and then took what we also Major penny pa Abedienche, one of the fair Santimata Maya, Yan dancing in Mammy Papia, Papa Patako. Ejina the NDC Dimu 2024 elections no edim kunim go wazi is my nkata 7 ana e my dey kata akunya no efifi Asante and 7 no so e ga ho bi na asafo so a omde wiem hyem na no so e ga ho minister eti jumadi na say e hwe wonanim say obabeka na jumadi no edimu Jumadie ne kona nimu no na menya star enya ne TSM afidie na ade omo na wiem na e ba no BBS ete regional minister so etonkra efe ye ne ana ye hukuma ase ne nyina se asema ato no wo akwenti fere no ye nya ye meka no na ya regional chairman so wonka eye meeting regional minister fair no manete asema aba don twa so pewie mi say ele beka ye nyina abo anan kokro bi e fe no bofodu a e wo ya e fe o sikaman wo akofo wa danse ye ko e na de ye tetere fa ma na e no pe ro kan za na fi na to ama ya disia mako wo twen ya fa wo ya de ho ma ne nyina bo ma panin Mampeni say and say, Copem bra, yes, Abeka, Nadisha, no, Mamma, you feel it. Asa for, approach for, fire service for, not move for, anything move for. One more, a grass. Your friend of food, you are, and what's the command? Only I am one. Am I yet good bread? You did not really bear and watching. Yes, I can this year was feeling in Yedi omo ba begu ambulance ma yedi omo ba na wo kwa kodi djuma ma Ghana mainti ma panyi na kosoma omo na kwa koye Ghana mai as enti ma panyi to minister nkra sa onhwe no fa na this year no emre ho yetu anamo wo ase kope adaka eni mu se de be ya e be mo mo di asane do ma Minister of Harris, ATM and Penny Asem. Am I in our one night? Master, we exchange every. Am I Penima? So therefore, I will be Cassia ever found. A boy I do not do. I'm a Penny's affair. Minister, can't you say, Nisa Canadian? It said, net at the chair. Minister, but then the regional chairman. Young cop. Now, Yadisia or Mato Formula. Yanko ho here no near you city near fan the yakos e man ye wia yanko na busia for near ko yes bi o mu so tie near fa man pani yako esem regional minister Eddie man pani asem no so or then the regional chairman anope me ma me na busia o mu so ye na say ye ba Asante gabe na ye be yenua yem papa ye dihye ye dofo jade nyina Samuel kwesi Sarpong ne maame ne busuafo se de obusu na regional minister fakwenya yiso e de mampanyi yakọ ese regional minister ne chairman ne panyi for ba ene bi say e don beba the regional minister and the chairman di council I mean the so kati no aba yes na sada so regional minister say see abusia chairman na yemo na no ni abusia oja bi say odi share Sarpong odi ne fe mendis no be som Ghana no kwato regional minister ba ya abusia Madaroma yeba e mama ebezu enya ho eye busua ye
yɛ ka mo nti yɛaso so yɛde ka deɛ bɛnya kyɛma no bɛnya bra ɛne sɛdeɛ ɔmampani ɛto ne sɛ akyi a ɔsoma regional minister ɛne ne mpanimfoɔ so ɛbae ɔmobaeɛ a na ɔmona sɛ ɛnora yɛte ne mframa mu no saa pɛpɛ ɛtɔ official ɛtwa sɛ ɔmoba na ɔmobɛyi asotiri sɛ mu ne ɔmo ɛnɛ awieɛ a na yɛde ɛnora yɛte ne mframa mu saa pɛpɛ na grab me madaro so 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 ɛnyɛ deɛ pɛ no ɛso de nyame pɛ ɛna awɔyɛ ɛno nti ɛbrɛ ba asa na ɛyɛ deɛ ama yɛ mu bi kora deɛ no ade whole night ɛtumi ana na yɛn nso yɛhu ne adwuma deɛ a ɛyɛ NDC anaasɛ ɔmampani ɛna pamfo woyɛ ɛyɛ fiti ɛnora ɛyɛ anɔpa no nkoro ɛkɔtumi no brɛ no nkoro ne nyinaa no ɛwɔ adwumaden a woyɛ ɛyɛ mpo ɛbrɛ mo firi wura nkɔkora no na aba na no bɛsɛ no ɛma yɛfu sampa yɛn nua no so sɛ ɔne abusuo kɛseɛ na sɛ yɛde hyɛ ɔne abusuo kɛseɛ no nti na yɛde ama yɛ sɛ yɛbɛtumi abɔ apewa ama ne nanso ɛsiane sɛ bibia mu no yɛnya nkɔnkɔnkɔnkɔ ɛna ɛyɛ ti anɔpa yi yɛkɔpɛ onyame asɔfoɔ ma ɔmo de onyankopɔn no mu asɛm a wɔde bɔ owiase bɔ obiara no ɛne ɔfoto sɛm ɛne yɛ maame kasa a yɛato sɛ mebɔ ɛyɛ yɛ maame aberewa maame a yɛte a yɛnya ne te yɛ sampa wɔn nso ɔmampani asoma mo sɛ ɔmmra na mommɛkyi abusua no ɛne hyɛ ɛno nti anɔpa no sɛdeɛ mu nyam no ɛyɛ constituency chairman ɔne ne dɔm ɛbaa bɛma ɛyɛ akɔ ɛne hyɛ saa ara nso na ɛyɛ ɛyɛ MC ɔno nso ne ne dɔm ɛbɛma ɛyɛ akɔ ɛne hyɛ na ɔmoma ɛyɛ assurance sɛ mo nso mo na kura mo ɔba nti mo anim ana ɛne yɛ ɛne sɛ nyame ayɛ ɔma adom a mo nso mo de abɛka nti na mo baeɛ a na yɛn nso ahoa kakra yɛyɛ a ɛde hyɛ mo na mmom no yɛdi ka yɛbɛda mo ase papaapa sɛ yɛn nso ɛbaeɛ no mo no yɛ ne ntia na mode okuo ne yɛne yɛ mpa so na mo nso motumi atu anamo na mo mpanimfoɔ atumi aba ha na mo nso amammerɛ ne amanneɛ kɔ so motumi ɛkɔ yɛ nti deɛ yɛka nyinaa ne sɛ tumi ne nyinaa wɔ nsɛm ɛsiane sɛ yɛde yɛnim sɛ yɛde hyɛ no no nyɛ nanso wɔyɛ ghanafoɔ nyinaa de hyɛ nti deɛ mompɛ sɛ ɔda wo ma wo ne abusua bɛsi no bia abusua yɛ fra sɛ yɛ so ha ɛma yɛ nyinaa ho yɛ akɔ na sɛdeɛ mebɔ amanneɛ no mampanyi na asoma regional minister ɛne ne regional chairman ɛwɔ ya nti madaro mabusua kyɛ me yɛbɛsrɛ kwan kakra na regional minister aka biribi yɛ mampanyi ka gu na so aka mabusua nti agoro anane for Roma, regional chairman, regional chiefs are mobile, MMDC, party for and you made the number for any blank and soda, so you say I didn't soda. Say a free and missing you are a party, fire a power, the production. I can remember the power in India. When they are to one good to the position to who you know. Anka for the summer. And so I mean, no India, I know your money. And that's why I did it for me. Said, William Pampas. And I'm able to unpack the boy in the first or no other throne, no say. What's my once I was so much as I should and what's my year. Now, go on through beer. I am baby, you know, and just yet. And so, Mudo do I know. What a name you yet. And now, your money. The other can say, I studied the man. President, and now, you might be in a was one and Quebec.
year better no, a year double another. You ran of phrase say, I never met you before. I need to. My minister said, "You don't have a coming when they get to make dinner. A mine and who do not do. A year was it. Yakasawi, no. I'm for so you may be because I know I say, Memphis security for the area. I'm for you. Over minister said, I'm a friend. Tenure, and Dr. Sarpong friend said, imagine what so no missing party in the night. Then I can't bend your bed on so, or fire burn no come. Also, there is a missing moment. And I'm saying, I decided to use it. I'm hearing him say, or the car ran a bit far, a final soul at the other. Minister Bakwan will come also say, Mutala. Also, friends, and Pekman, or the first flight in the South Commerce. Don't cry in the car as you are, no pain. My neighbor who are meeting already, the encouragement say, you busy, no one run. Papa of far at the entrance of the summer. Said the Zuba kind and no panel. And you say plans are changing. John Baby see what was it. And there's a pair calf for echo was it. Yako was it, the nano currency, and shouldn't name the papa here. A come be apart from defense minister, and him one day, I should have gone and ever. Yakea Mama, and I was okay, and I go to Medina. The child said, I cry, but do a casa for a casa on bar. No, so Casana, when you want to papa. You have 2 national anthem, the blue 51 in that sick. I said, yeah, now say, the slap by the ministers not come with you. And I'm in about 1 MMDC. I'm calling, I'm a friend, with natural and said the avenue. If you know, you're going to now a more day. When my matin, a grandmona, a point to say so, and I was a fossil, and double buffalo from the say, I am. As you have be any music, you say the basic. Address is you address every year as a fuck at the gym. And so many days. You saw him move at the airport. And until you will night me at the Obaya. Said the Zuba kind and the Libya Koya. I could come president. Presidency and my own say, Madishian, said the Motiano. Madishian in Dr. Sarpong County in 18 hours. The choir so, yeah, we make sure say, as medical doctor, what the piano, you were here to meet you, say, we were how. The 18 yeah, saying about cry every because we say, and saying that this year now, and my young as I too much. President person who say, this year, who on the power, the Papa was I tried to say, and now me say, well, if we Yawada, if you are that, and then mining in DC opinion. Yes, I had a bumpire. Yes, I had a catching and said the cavalry, the back road in Mudano, SJ, we are self and then himself a person that we here to see is here. On rain and kindly. Now, my so and what time for the Shabia, I want to share my Ghana and then appreciate any appreciating say on the papa. I want to say, or say for no, I could give you a share the free hour that could see if you're done again. Sunshine, yeah, a day kaya this year, and yes, I have bumpire. So I can't change myself. On one and then my name, Ghana. You say, Ubia or didn't Sabaka Ghana. What the second and anywhere they are. And you know, two for them. When you know, blue, say, as I be a book of condolence, I cry by the same last family.
sɛ nifa nso a onuanom ne maame abusua ɛna ɛwɔ ha yi onua baa a yɛ ne mu kurom ha ka akyire ɔno nso na ɛwɔ no obi sɛ ni maako yɛ wɔn mo DJ mo nim ne dada ɛna mmea nso a me kasa yi nipa a wɔfie ha nyinaa me na me wo wɔn ɛgyina kyɛ sɛ Sarpong nso yɛ me nana sɛ me nana me ti na konya so wɔn na wo nipa a wɔfie ha nyinaa